Yadeɛ bi na woampɛ anhwɛ a, mmoa yi tumi wura yɛ ureter no mu, ɛtumi kɔ bladder no mu anaasɛ yɛ kidney no ho. Ɛkɔba no saa a, ɛwɔ nsɛnkyerɛnne bi a ɛbɛhyɛ aseɛ adeda adi de akyerɛ wo. Sɛ mebobɔ nsɛnkyerɛnne no so na wohu baako mmienu bi mpo wɔ ho a, ɛyɛ a mɛntena ase. Anaasɛ yɛrekasa sei na wo ankasa wote nka wɔ wo wedeɛ mu sɛ daabi, nneɛma nkɔ yie wɔ me mu a, Yadeɛ biara nni hɔ a ɔde ne pɛ bɛfiri wo nipadua mu akɔ o, gye sɛ wo woyɛ biribi fa ho. Yadeɛ biara nso reba a, ɛyɛ nkakrankakra ansa na akɔduru saa mpɛnpɛnsoɔ no. Obi wɔ hɔ a ɔnkɔ hospital nkɔkyɛke biribiara, ɛno ara ne sɛ adeɛ kyeeɛ a ɔno deɛ ɔtumi didi, ɔtumi nom kɔ ba no, ɔfii sɛ ɛno ara no no. Daabi, yɛmpɛ water shock bi sei. Nti sɛ wohu yadeɛ nsɛnkyerɛnne baako pɛ mpo wɔ ho a, mepaakyɛw ɛyɛ a tu anamɔn fa ho. Ɛna sɛ worekɔ nso a, obi wɔ hɔ a na ɔredwene sikasɛm ho. Mhm. Sɛsi ɛyɛ a papa yi, eh, na woka obi asɛm sɛ mhm. eh, wafiri mu, wonni mu da. Mm. Eh, eh, sɛ no sɛ dabɛ. Makɔda, makɔda me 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 tete no. Sika sika korɔ no a na ɔrepɛ no, sɛsi a ɔde agya hwan? Hmm. Aha. Nti wobɛpɛ sika. Sika deɛ ɛyɛ, wonya bi a ɛyɛ paa. Ɛhyɛ wo ho a, wo ho ɛden kama kama hmm. kama. Aha, ɛyɛ. Nanso sɛ yadeɛ bi ba wo nipadua mu na wodi sika no akyi na wohwere wo kra a, na sika no hmm. Last week meka sɛ sɛ sika woampɛ mhm. na ɛbɛka wo nsa na wodi a mhm. ɛɛdɛ paa. Mm. Wodi sɛɛ no. Na deɛ wobrɛ wo mogya ne tii mfifire nyaeɛ no, woredi a, na ayɛ wotoo bo ase, woretwe afiri bɔtɔ mu nso so a, na ayɛ te sɛ deɛ yɛretwe wo hwene mu nwi no. Enti mepakyɛw, sɛdeɛ wo nipadua no rekasa kyerɛ wo ɛfa biara no, respond. Yadeɛ a wote ne nka wɔ wo nipadua mu no, mepakyɛw tu anamɔn. Wobɛtumi atu saa anamɔn no aba Unique Naturalist Care. Ɛhɔ na yɛde abibiduro a Yɛmfa chemicals biara, mfrafra biara mfra mu. Nti ɛyɛ pure organic, mhm. ɛyɛ korɔgyee. Mm. Nti sɛ wonom kyɛ sɛ dɛn, ɛni nsunsuanso bɔne biara ɛwɔ nipadua no mm. so. Menkae the last time a mese mahyɛ da akɔ hospital, mm. doctor hwɛ me. Ɛsiane sɛ aduro no a wonom no, yeah. Aha, menkɔ nkɔgye adu foforɔ bi sɛ doctor ma me aduro na. Anaa bi a ho baabi kura ebu dwɛ. Medase pa mm. ɛna ma no mu akyɛ ɛnyɛ me hwee mm. nti mo obi hunahuna wo sɛ abibiduro mm. ɛwɔ side effect deɛ yɛ aborɔfo duro nso wɔ side effect oh yes aduro bi a yɛbɛkyerɛ sɛ ebi afa mmienu mmienu na abɛfa mmiɛnsa mmiɛnsa no wobɛwu wafa overdose mm. wa abuse no yeah. nti sɛ ɛyɛ abibiduro ɛna ɛkyerɛ sɛ fa mmiɛnsa ɛna mm. akɔfa ɛnan wobɛnya so nsunsuansoɔ mm. sɛ ɛyɛ aborɔfo duro na ɛkyerɛ sɛ fa mmiɛnsa na akɔfa nnan mm-hmm. the same thing but abibiduro no Yɛmfa hwee mfra mu, chemicals bia nnim. First no, na yɛde dua etwitwi yɛ se. Mm, sokodua. Sɛ ɛyɛ a na yɛmene ho nsuo no. Ɛɛ, wotumi mene sɛ ɔte kaa mu a, nyɛ afei na abɛtete mpasuo. Wowiri de twi wo sea for how many years? So many years. Yɛ nananom, obi awia de ɛnom ho nsuo na for bɛyɛ 10 years, 20 years. Hwee nyɛ no. Ɛda edi kan a menyaa brush etwitwi me se, mede hyɛn bag mu kɔɔ sukuu. Obiara hu sɛ me nso mesu brush. Na yɛtwe, yɛtwe na yɛni sei. Na ne case no ɛyɛ plastic nti wotwe se a na na ɛyi no brush no hyɛ mu. Ɛhyɛ mu. Wode kɔkyerɛ sɛ ɛna na saa tam paste no mm. mepɛ sɛ mɛbɔ brand no din mm. na ayɛ te sɛ alomi bi ne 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 ɛyi na ɛwɔ mu no case na ɛwɔ mu no na ayɛ sɛ alomi bi nti wo mia na amoamoa ah mede ɛyi no brush no nko akɔ sukuu mu kɔkyerɛ because ɛyɛ de bɔde tiri na etwitwiri yɛ se ɛne asaawa ahaban. Ɛna yɛ nananom nso de dua mm. etwitwi wɔn. Wɔn nko ara na yusu dua no. Nti ɔhyɛ ase a wɔn ho den wɔn enyini kyɛ yɛ. Ɔhyɛ ase atwitwi osin yɛ de ntomago. Yɛtoto. Yɛtoto. Na yɛde anu nsuo mu. Na yɛde atwitwi osin. Wofiri hɔ a na akɔ asaawa ahaban. Asaawa. Wofiri asaawa ahaban a na woba bɔɔde tiri. Bɔɔde tiri na yɛde bidi afra. Afra aboro. Mepakyɛ wobɛtumi afrɛ yɛ namba no biribia ni a mm. yadeɛ bi na ɛdeda adi wɔ ho wonte aseɛ Wopɛ sɛ ɔba yɛn nkyɛn nti wopɛ sɛ ɔne yɛn di nkɔmmɔ a, mepakyɛ wobɛtumi afrɛ sisi yi, wofrɛ a yɛbɛfa agye wo so kamakama ɛwɔ 0244 0244 744 744 832 832 0244 0244 744 744 832 832. Mepakyɛ wobɛtumi afrɛ sɛ gono. gonorrhea ɛna wahu sɛ aba wo nipadua mu, wo mogya mu a, mepakyɛw, wawowɔ wɔ paneɛ, ɛyɛ wo sɛ ah, ade koraa me deɛ gyae me. Nkɔ anwena me ne no nkɔ nti yɛ na ɔse asoma no na me kaa sɛ ɔntwe mbɛ nti wansusu antwe ɔtwetwe yɛ ana Ei ɛne akuro so de haw nam woo. Ɛna ma me nti ayɛ ma yi. Ekuro aba mu. Nti nti meyɛ me kɔɔ dɔkta ɛma me duro a. Ɛnkɔ. Fɛnse ni. Ɛnyɛ abaayaa no. Wɔn ara twetwe bi. Ɛgya me sɛ obua obua ɛnyɛ ɔbaayaa abaayaa no nko. Wofa samina ntwetwe bi da. Wofa nku deɛ Eti hwɛ nti na yɛ dɛ ate ama gɔnjɔn pii akɔka akɔka gɔnjɔn pii no. Womia nkɔ nkɔ ha asɔfo bi ankɔ ha odi. Eti na te ama akɔka gɔnjɔn pii no apia. Dabi anka mehwɛ gɛɛ ne side no. Asɛm bi yɛ no no. Hwɛ wo de tie wo papa. Gɛɛ ne side deɛ sɛ ɛde abɛhwɛ. Hwɛ wo papa no wo de hwɛ wo papa na mu no de hwɛ body language na din. Wo de hwɛ ne din. Waa nye me na mɛka waa na aka wasɛm. Yɛ yɛ tie ne yɛ de ani. Ah yɛ de aso tie ne de ani so fam. Hwɛ papa wo papa ne din. Ɛgya de sɛn. Kwa bio. Kwa bio. Ɛgya kwa bio. Na waa nti ababa a wɔyɛ a wɔn a ne gye wo 100 yi ɔba koraa wo bie ne ho abɛtumi. Wa wo ka wontumi wontumi. Ɛgya bɛtumi. Ɔsɔ 35 years. Na 35 years. Ne kyerɛ sɛ ɔhwɛ ɔhwɛ body na da ɔbɛtumi afra da so. Ɛwɔ picture no so picture na ɛhwɛ yɛn na wo paa sɛ ɔtu yi wo nsa koraa wo wo nante ba koraa no ɛnfa o. Mm. Papa yi ba yi mehwɛ ne. Na wo sɛ ne nsa wo nyinaa fonfon. Ɛna mogya koraa wo ni bi. Wo yare. Wo ni mogya. Wo bɛrima deɛ ɔtwetwe deɛ wo sisi o. Ɛbɛma sisi adeɛ. O mi bɛrima deɛ ma ma. Na nye na ase ababaawa maa no kɔtwetwe yɛ no. Mi ti na ɛhyehyɛ mi no na ate saa mama mi so ate saa. Na wei na ɛ deɛ ababaawa no twe yɛ no ɛ ɔtwe yɛ no baa no sɛn ɔtwe maa ho baa. Ok ndɛrɛ na me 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 so ate na mi ti hyehyɛ no ɛwɔ hɔ nom. Na ɛwɔ hɔ dada. Na yɛ sɛ ɔtwetwe maa ho baa nsuo no pie. Ɛnyɛ ɛno na ama me so ate no. Aha, wo deɛ ɛno da nkyɛn. Ɛndeɛ na ama osisi ɔya no. Yɛbusa sɛ ɔtwetwe yɛ bae. Torokan ne bae. Ɔsi yɛ bae. Ɛndeɛ atwa nyɛ n'asɛm. Ɛnyɛ saa na ɛteɛ yi na ɔka no na. Ɛmu 2 years. Wahwɛ ɔde biribi abɛka ho sɛ ɛyɛ the cause of ɛno ɔma so nyɛ saa na ɛteɛ. Na wawo ɔba. Kwasi yɛ ne ho adwuma. Ɔso ɔni ba o. Ɔni ba. Wo ne ɔbaa tena dɛn mu da? Daabi. Ne nyinaa wayiyi ano. Ah, Jimmy yom. Mfie wadie yi nyinaa. Na wɔ so ɔne ɔbaa ntena da. Ɔse abɔnkɛrifoɔ no deɛ ɔfa bi onya wa na wodi a wotua. Abɔnkɛri bɛn? Obi a ɔwɔ ba baako a ɔne kunu. Gya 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 papa gya. Wɔsi ɔno bi nkoa na ɔdi. Ɔboa ɔboa ɔboa. Mesi ɔboa. Woyɛ adwuma. Na wo na wɔ hɔ. Wowɔ sika sɛn? Wowɔ sika. Wowɔ sika. To boy kwasi nya abotrɛ. Macha wofa bonkari na ya woma ne sɛn wotua sɛn. Sɛ abonkari wodi a wotua sɛn. Mo de muntie muntie wo ya wotua sɛn. Me ma na yi 20. Ah ɛne sɛ ne ne ɛnyɛ papa no bia. Ah. Na obi akora hyɛ n'akyi ano anɔpɔ kɔ akɔyɛ aduane ama ne kunu ne ba no. Ɛkora obi ntoma agoyɛ ade sɛ na papa ne nam tie sɛ papa ne se papa ne se sɛ hundred cedi nya ba a ne yɛ deɛ nyinaa bɛyɛ deɛ ɛbɛkɔ eti mo fɛ gɛɛ ne sisi yɛ gɛɛ deɛ sɛ ɔfrɛ no. Papa n'adwene mu ɔhu ɔyare ɔnyɛ normal ɔno ankasa nim sɛ ɔnyɛ normal ɔno ankasa nim sɛ ne nuanom ne fie nim sɛ yɛ nua wei ɔyare. Ɔyare. Ne fiefoɔ nim sɛ yɛn nua no deɛ biribi nkɔ yie o. Ɔnyɛ normal. Ɔmo nka nkyerɛ da bia na wadwene nyɛ. Chairman, ɛna mo nyɔmɔ nyɔɔ nso wɔ mu bi. Ose, ose. Obiara nka. Obiara nka. Mo nyɔmɔ nyɔɔ no wom. De ɔwɔ kasa koraa wobisa no ase hmm. Nyame na ɛboa no. Agya woyɛ ayi toto anaa? Daabi. Wonya ayi toto? Na afei so ɛyɛ saa ma mentumi nkɔ ayi me ti na ɛhyehye mentumi nkɔyɛ adwuma no adwuma bi mu a na emu hyehye me meda menna. Hundred series ni nti. Wonim saa nom? Dabi, ohun ɛnyɛ hundred series, ɛna hundred series nso a meyɛ yɛ nna kyɛ saa ma asɛm. Wɔsɛ na adi pin n'asɛm no, nso wa repeat saa o. Mebakyɛ o, mebakyɛ o, wonom nsa? Da, menum bi koraa da. Wonom bi da. Ah, ɔyɛ ayi toto. Wie. Wie nso ɛ? Menum bi da. Cigarette. Na wo ankasa ankasa mem sɛ me de mehu so afɔ ɔbaa da o. Odi mi na no ade te fie ha no nkyerɛ sɛ ɔde bi da. Ɔntumi ne ɔbaa nna. Ɔboa. Wo me ba o, wo de awura ɔbaa ho da. Kanokorɛ. Wo di how many minutes? Ɛkyɛ ansa. Ɛbi bi wɔn na oyi ano. Kanokorɛ wo ankasa ɔbɛn ma asɔre sei. Ɔde awura ɔbaa yam. Ɔbaa ase abu mu atopa gyen gyen gyen. Wayɛ bisa da. Ɔbaa bi ada hɔ ama wayɛ si sɛ fa bɛhyɛ mu. Okay. Ah, okay, sɛ na bɛtɛ na kɛlɛ ate ate no. Ayi busu asɛm kwasi na okay. Hɛ. Ma wei pa sɛ na teɛ. Wusa no wusa no wusa. Tiɛ wasi ne bɛɛ ma nyɛ adwuma o. Wusa no mesi wo obi obi wahyɛ da ɔbaa bi ahyɛ da da hɔ paa esi. Na wode w'ani ahwɛ tokuro no ara de wobɛma awura mu. Aworɔ wo ho na ɔno nso aworɔ ne ho. Ɛne apia de na ɔka kyerɛ no ɔtwa ntorɔ. Ɛɛ. Ɔba akɔdi na ade kɔhyɛ. Dabi ama wode akɔhyɛ mu ɔbaa no da hɔ na ɔretwɛn wo sɛ wobɛdi. Ɔbea yɛ saa kyerɛ da. Kanakuro. Hmm? Oh, ma fe bi da. Na me se ɔbaa bi ada hɔ paa na ni kan light si so na ɔsi di. Na wonum ne nufo. Ɔbaa wɔn wo da deɛ me ni bi na da deɛ ɔmo a ɔmo awo ɔmo a ɔmo awo. Okay, o question baako nie. Bakyɛ wo di junkies anaasɛ wo di correct people? Yɛka junkies a, wọ́n sɛ ɔkɔ bridge ase ɛnyɛ na. Ɔno ato obi sɛ bonkale. Ah, ɛna wo koraa ka so ɔkɔ ahyɛ wo. Ɛnna Kufuor time na na mekɔ. Kufuor time. Kufuor time. Ɛnyɛ na. Ɛnna saa time na condom ɛnde mɛgya. Na wo bɛba na ahoɔden nim ɛdɛ na. Na saa time ne tumi ɛbere nfu. Ɛnna na ɛyɛ a mi mi hu yɛ nɛɛse wa twɛ ma gye sika nɛɛse ma. Wɔso ɔyɛ wo hu yɛ. Ntumi nfa nhyɛ. Ntumi nfa nhyɛ. Adɛn. Okay na sɛ me ayi me nkwala bere mu no bɛ me wɔ 20 na me ne obi kui na ɔde me hwe okiri me hwee fam nti ɛyɛɛ saa na me papa ne maame te ase ɔmo nwui na ɔmo de me kɔɔ doctor nti me nante koraa me nan ne ohu ɛna yɛde rɔba hyɛɛ me bɛ nti ɛma me bɛrima ne mu ɛyɛɛ mmerɛ na ahoɔden wɔ mu paa. First no. Nti a a nti ɛnde. 20 wɔ no ne mu ɔden no wudi bi ɛno wudi bi. Emu ɔden no. Taba ne mu ɔden no wusa no. Mɛ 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 ni bi da. Adɛn. Ade na akɔ Sunday school anaa? Dabi na asɛ na wanyini ɔyɛ ne bi da. Na asɛ me me mpɛ. Na wo mpɛ. Ɛna san yɛ dwonkolazi yei koraa deɛ. Nti ahoɔden nti na ɔbaa no koraa se ebi a mebɛba mebɛba koraa metɔ aduro wɔ drug store a ebi a mesusuosuo ne mu a ahoɔden bɛbɛ mu ka deɛ mesɛne ne wa. 1 million no na wa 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 wakɔ so ɔbaa bi mu asusuosuo ne mu ama no apagya. Bi nsusu ɔbaa mu ama okurakura no ɛsɛ na wanom nufoɔ da. Akwasi no akwala. Wonom ne hefa. Ne maame deɛ no. O maame. O maame nufu. Hwan hwan nufu. Asɛ ayi. Ayifoɔ ni bi ayi. Ahyɛwofoɔ no. Na wahyɛwo ni bɛrɛ bɛ mu ɔso no mu. Dɛbi ayi. Ɔmo ma wo baako no. Abɔnkarifoɔ no. Nufu si wo ba na. Oh, daabi. Ne mu awo. No, ɔno ne ka sɛ nom anaasɛ ɔno aka sɛ ɔpɛ sɛ ɔnom. Dabi a me ana me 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 nom me fi ano. Sɛ deɛ deɛ wanom no a wodi ne sɛ ɛnyɛ dɛ. Na wonom na sɛ ɔnom kakra. Na wonom na sɔre yɛ. Kɔkɔ anom no fuo nyinaa de yɛ ansɔre. 1 million ɛna bɛma no asɔre. Yɛde ne fuo abɛto anim. Ɛtumi asɔre. 1 million na bɛma no asɔre. Agya wadaworoma ɛdeɛ paa ntina woba fie ha. Okay, deɛ ɛmaa me baeɛ sɛ me ti me ti na ɛhyehyɛ me mu na me se nka mepɛ mmoa sɛ tiefo ade bɛn na ɛsɛ pɛ bi a mmoa sɛ sɛ ayaresa anaasɛ sika bi a me ti special do na ɛkɛ ah wopɛ wopɛ obi a ɔbɛsa ayareɛ ah ɛno na ɛmaa me baeɛ no titiw ɛna ɛmaa waso aduro da makɔ Kumasi asosɔ m'aduro ne m'asoma still a me ti no ntumi nyaa na emu hye me da a mentumi na watwa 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 scan ama wahu yare korɔ Daabi na nkɔɔre na ɔsi. ayi ta hospital bi na wɔn si mi nkotwa scan so na ayɛ sikasɛm ayi ahomadi a ayi hospital na wɔn si mi nkotwa ama krataa no koraa wɔ so na ayɛ sika sikasɛm ne yɛn hwɛ ade koraa ma ne ti titiri koraa na mi ba yi wɔn na ɛma. Okay ɛɛ abusuafoɔ nyame yɛ adom a Ghana man tiɛ ba bɛwura mu no yɛbɛhia ɛyɛ wɔn a wɔn nim de wɔn wɔ histories wɔn abakwasɛm na okurom sɛ bi a tourist site bi wɔ hɔ a. Mɛbɔ number bi na wafrɛ sisiɛi na yɛyi hɔ mpanimfoɔ no bi abɛkyerɛkyerɛ ɛmu abakwasɛm kakra. Sɛ o abɔ no o wɔ ha wɔ ha Ghana man nti yɛ tax a wɔde ama yɛn no no sɛ wahu yɛ deɛ ha eti sɛ mo kurom biribi wɔ hɔ a mogye sɛ o ɛdeɛ ka ho asɛm a Ghana man nti yɛbɛtumi apagya yɛ kuro no yɛbɛbɔ number bi ɛhɔ committee chairman bɛtumi asɔre aba ha ɛhɔ kyeame bɛtumi abɛkasa wɔ ho ɛhɔ hene bɛtumi aba afei obi a ɔno nso so de amammerɛ ayɛ adwuma paa wɔ nananom som kwan so sɛ ɔyɛ kɔmfoɔ Sɛ ɔyɛ dunsini, onim nhabamma, sɛnea tete hɔ no ebia yɛtete akwadaa, yɛyɛ obi sei, yɛyɛ obi sei, wobetumi aba na. Nkɔ anwena me ne no nkɔ nti yɛ na ɔse asoma no na me kaa sɛ ɔntwe mbɛ nti wansusu antwe ɔtwetwe yɛ ana. Ei ɛne akuro so de haw nam woo. Ɛna ma me nti ayɛ ma yi. Ekuro aba mu. Nti nti meyɛ me kɔɔ doctor ɛma me duro a. Ɛnkɔ. Fɛnse ni. Ɛnyɛ abaayaa no nko. Wɔn ara twetwe bi. Ɛgya me sɛ oboa oboa ɛnyɛ ɔbaayaa abaayaa no nko. Wofa samina ntwetwe bi da. Enti na ɛdɛ yi ate ama gɔnjɔn pii akɔka akɔka gɔnjɔn pii no. Womia nkɔ nkɔ ha asɔfo bi ankɔ ha odi. Enti na sɛ akɔka gɔnjɔn pii no apia. Dabi anka mehwɛ gɛɛ ne side no. Asɛm bi yɛ no no. Hwɛ wo de tie o. Gɛɛ ne side deɛ sɛ ɛdeɛ abɛhwɛ. Hwɛ o papa no wo de hwɛ o papa na amu no de hwɛ body language na din. Wo de hwɛ ne din. Waa nye me na mɛka waa na aka wasɛm. Yɛ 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 tie ne yɛ deɛ ni. Ah yɛ de aso tie ne deɛ ni so fam. Hwɛ papa papa ne din. Ɛgya de sɛn. Kwa bio. Kwa bio. Ɛgya kwa bio. Na waa nti ababa a ɔyɛ a wɔn a ne gye o 100 yi ɔba koraa wɔ bie ne ho abɛtumi. Wɔn ka wɔntumi wɔntumi. Ɛgya bɛtumi. Ɔsɔ 35 years. Na 35 years. Ne yɛ kyerɛ sɛ ɔhwɛ ɔhwɛ body na da ɔbɛtumi afra da so. Ɛwɔ picture no so picture na yɛhwɛ yɛn na wo paa sɛ ɔtu yi wo nsa koraa wo wo nante ba koraa no ɛnfa o. Mm. Papa yi ba yi mehwɛ ne. Na wo sɛ ne nsa wo nyinaa fonfon ɛna mogya koraa wo ni bi. Wo yare. Wo ni mogya. Wo bɛrima deɛ ɔtwetwe deɛ wo sisi o. Ɛ bɛrima sisi adeɛ. O mi bɛrima deɛ ma ma. Ne nyɛ n'ase ababaawa o maa no kɔ twetwe yɛ no. Mi ti na ɛhyehyɛ mi no na ate saa mama mi so ate saa. Na wei na ɛ deɛ ababaawa no twe yɛ na ɛ ɔtwe yɛ no baa ne sɛn ɔtwe maa ho baa yɛ. Ok ndɛrɛ na me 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 so ate na mi ti hyehyɛ no ɛwɔ hɔ nom. Na ɛwɔ hɔ dada. Na yɛ sɛ ɔtwetwe maa ho baa nsuo no pie. Ɛnyɛ ɛno na ama me so ate no. Aha, wo deɛ ɛno da nkyɛn. Ɛndeɛ na ama osisi ɔya no. Yɛbusa sɛ ɔtwetwe yɛ bae. Torokan ne bae. Ɔsi yɛ bae. Ɛndeɛ akyɛ nyɛ nna asɛm. Nyɛ saa na ɛteɛ yi na ɔka no na. Ɛnu 2 years. Wahwɛ ɔde biribi abɛka ho sɛ ɛyɛ the cause of ɛno ɔma so nyɛ saa na ɛteɛ. Na wa wo wɔ ba. Kwasi yɛ ne ho adwuma. Ɔso ɔni ba o. Ɔni ba. Wo ne ɔbaa tena dɛn mu da? Daabi. Ne nyinaa wayiyi ano. Mfie wɔ die yi nyinaa. Daa wɔ so ɔne ɔbaa ntena da. Ɔse abɔnkarifoɔ deɛ ɔfa bi onya wa na wodi a wotua. Abɔnkari bɛn? Obi a ɔwɔ ba baako a ɔne kunu. Gya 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 papa gya. Wɔsɛ ɔno bi nkoa na ɔdi. Ɔboa ɔboa ɔboa. Me so ɔboa. Woyɛ adwuma. Na wo na wɔ hɔ. Wowɔ sika sɛn? Wowɔ sika. To boy kwasi nya abotrɛ makyɛ wofa bɔnkari na yɛ woma ne sɛn wotua sɛn sɛ abɔnkari wodi a wotua sɛn mo dɛ montie montie woyɛ wotua sɛn mema no ayi 20 ah ɛneɛ sɛ neɛ neɛ nyɛ papa no bia na wobi akora hyɛ n'akyi ano anɔpɔ kɔ akɔyɛ aduane ama ne kunu ne ba no. Ɛkora obi ntoma agoyɛ ade sɛ papa no nam tie sɛ papa no se papa no se sɛ 100 cedi nya ba a ne yɛ deɛ nyinaa bɛyɛ deɛ ɛbɛkɔ ɛbɛkɔ eti mo fɛ gɛɛ no sisi yɛ gɛɛ deɛ sɛ ɔfrɛ no. Papa no adwene mu ɔhu ɔyare ɔnyɛ normal ɔno ankasa nim sɛ ɔnyɛ normal ɔno ankasa nim sɛ ne nuanom ne fie nim sɛ yɛ nua wei ɔyare. Ɔyare. Ne fiefoɔ nim sɛ yɛn nua no deɛ biribi nkɔ yie o. Ɔnyɛ normal. Ɔmo nka nkyerɛ da bia na wadwene nyɛ. Chairman, ɛna mo nyɔmɔ nyɔɔ nso wɔ mu bi. Ose, ose. Obiara nka. Obiara nka. Mo nyɔmɔ nyɔɔ no wom. De ɔwɔ kasa koraa wobisa no ase hmm. Nyame na ɛboa no. Agya woyɛ ayi toto anaa? Dabi. Wonya ayi toto? Na sɛ sɛ ɛyɛ saa ma mentumi nkɔ ayi me ti na ɛhyehye mentumi nkɔyɛ adwuma no adwuma biom a na emu hyehye me meda a menna. Hundred series ni nti. Wonim sa no? Dabi, oh, ɛnyɛ hundred series. Ɛna hundred series nso a meyɛ yɛ nna kyɛ saa ma asɛm mu. Wɔsɛ na adi pin n'asɛm no, nso wɔarepiti saa o. Mebakyɛ o, mebakyɛ o, wonom nsa? Da, menum bi koraa da. Wonom bi da. Ɔyɛ ayi toto. Wie. Wie nso ɛ? Menum bi da. Cigarette. Na wo ankasa ankasa mem sɛ me de mehu so afɔ ɔbaa da o. Odi mi na no ade te fie ha no nkyerɛ sɛ ɔde bi da. Ɔntumi ne ɔbaa nna. Ɔboa. Wo me ba o, wo de awura ɔbaa ho da. Kanokorɛ. Wo di how many minutes? Ɛkyɛ ansa. Ɛbi bi wɔn na oyi ano. Kanokorɛ wɔn ankasa ɔbɛn ma asɔre sei. Ɛde awura ɔbaa yam. Ɔbaa ase abu mu atopa gyen gyen gyen. Wayɛ bisa da. Ɔbaa bi ada hɔ ama wayɛ si sɛ fa bɛhyɛ mu. Okay. Ah, okay, sɛ na bɛtɛ na kɛlɛ ate ate no. Ayi busu asɛm kwasi na okay. Hɛ. Ma wei pa sɛ na teɛ. Wusa no wusa no wusa. Tiɛ wasi ne bɛɛ ma nyɛ adwuma o. Wusa no mesi wo obi obi wahyɛ da ɔbaa bi ahyɛ da da hɔ paa esi. Na wode w'ani ahwɛ tokuro no ara de wobɛma awura mu. Aworɔ wo ho na ɔno nso aworɔ ne ho. Ɛne apia de no kɛkyɛ bɛ nyane wɔtwa ntorɔ. Ɛɛ. Akɔdi na ade kɔhyɛ. Dabi ama wode akɔhyɛ mu ɔbaa no da hɔ na wɔtwɛn wo sɛ wobɛdi. Ɔbea yɛ saa kyerɛ da. Kanokuro. Hmm? Oh, ma fe bi da. Na me se ɔbaa bi ada hɔ paa na ni kan light si so na ɔsi di. Na wo num ne nufo. Ɔbaa wɔn wo da deɛ me ni bi na da deɛ ɔmo a ɔmo awo ɔmo a ɔmo awo. Okay, o question baako nie. Bakyɛ wo di junkies anaasɛ wo di correct people? Yɛka junkies a, wọ́n sɛ ɔkɔ bridge ase ɛnyɛ na. Ɔno ato obi sɛ bonkale. Ah, ɛna wo koraa ka so ɔkɔ ahyɛ wo. Ɛnna Kufuor time na na mekɔ. Kufuor time. Kufuor time. Ɛnyɛ na. Ɛnna saa time na condom ɛnde mɛgya. Na wo na na ahoɔden nim ɛdɛ na. Na saa time ne tumi ɛbere nfu. Ɛnna na ɛyɛ a mi mi hu yɛ nurse wa twɛ ma gye sika nurse ma. Wɔso ɔyɛ ohun yɛ. Ntumi nfa nhyɛ. Ntumi nfa nhyɛ. Adɛn. Okay na sɛ me ayi me nkwala bere mu no bɛ me wɔ 20 na me ne obi kui na ɔde me hwe okiri me hwee fam nti ɛyɛɛ saa na me papa ne maame te ase ɔmo nwui na ɔmo de me kɔɔ doctor nti me nante koraa me nan de ohu ɛne ɛde rɔba hyɛɛ me bɛ nti ɛma me bɛrima ne mu ɛyɛ mmerɛ na ahoɔden wɔ mu paa. First no. Nti a a nti ɛnde. 20 wɔ no ne mu ɔden no yi ɛno wodi bi. Emu ɔden. Taba ne mu ɔden no wusa no. Mɛ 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 ni bi da. Adɛn. Ade na akɔ Sunday school anaa? Dabi na asɛ. Sɛ wɔnyini ɔyɛ ne bi da. Na asɛ me me mpɛ. Na wo mpɛ. Ɛna ɛsan yɛ dwonkolazi yei koraa deɛ. Nti ahoɔden nti na ɔbaa no koraa se ebi a mebɛba mebɛba koraa metɔ aduro wɔ drug store a ebi a mesusuosuo ne mu a ahoɔden bɛbɛ mu ka deɛ mesɛne ne wa. 1 million no na wa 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 wakɔ so ɔbaa bi mu asusuosuo ne mu ama no apagya. Bi nsusu ɔbaa mu ama okurakura no ɛsɛ na wanom nufoɔ da. Akwasi no akwala. Wonom ne hefa. Ne maame deɛ no. Wo maame. Wo maame nufu. Hwan hwan nufu. Asɛ yi. Ayifoɔ ni bi ayi. Ahyɛwofoɔ no. Na wahyɛwo ni bɛrɛ bɛ mu aso no mu. Dɛbi ayi. Ɔmo ma wo baako no. Abɔnkarifoɔ no. Nufu si wo ba na. Oh, daabi. Ne mu awo. No, ɔno ne kaa sɛ ɔnom anaasɛ ɔno aka sɛ ɔpɛ sɛ ɔnom. Dabi ame ana me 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 nom me fi ano. Sɛ deɛ deɛ wanom no a wodi ne sɛ ɛnyɛ dɛ. Na wonom na sɛ ɔnom kakra. Na wonom na sɔre yɛ. Kɔkɔ anom ne fuo nyinaa de yɛ ansɔre. 1 million ɛna bɛma na sɔre. Yɛde ne fuo abɛto anim. Ɛtumi asɔre. 1 million na bɛma na sɔre. Ɛgya wadaroma ɛdeɛ paa ntina ɔba fie ha. Ok, deɛ ɛmaa me baeɛ sɛ me ti me ti na ɛhyehye me no na me se nka mepɛ mmoa sɛ atiefo ade bɛn na ɛsɛ pɛ bi a mmoa sɛ sɛ ayaresa anaasɛ sika bi a me ti special do na ɛkɛ ah wopɛ wopɛ obi a ɔbɛsa ayareɛ ah ɛno na ɛmaa me baeɛ no titiw ɛna wasɔ aduro da makɔ Kumasi asosɔ m'aduro ne m'asoma still a me ti no ntumi nyaa na emu hye me da a me ntumi na watwa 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 scan ama wahu yare korɔ daabi na nkɔɛ na ɔsi. ɛyi ta hospital bi na wɔn si mi nkotwa scan so na ayɛ sikasɛm ɛyi ahomadi a ɛyi hospital na wɔn si mi nkotwa ɛma krataa no koraa wɔ so na ayɛ sika sikasɛm yɛn hwɛ ade koraa ma ne titiri koraa na mi ba yi wɔn na ɛma. Okay ɛɛ abusuafoɔ nyame yɛ adom a Ghana man tiɛ ba bɛwura mu no yɛbɛhia ɛyɛ wɔn a wɔn nim de wɔn wɔ histories wɔn wɔ abakwasɛm na ukurom sɛ bi a tourist eh, site bi wɔ hɔ a mɛbɔ number bi no afrɛ sisiɛ na yɛyi hɔ mpanimfoɔ no bi abɛkyerɛkyerɛ emu abakwasɛm kakra sɛ o abɔ no o wɔ ha wɔ ha Ghana man tiɛ tax wɔn de ama yɛn no no sɛ wɔn ho yɛ deɛ ha eti sɛ mo kurom biribi wɔ hɔ a mo gye sɛ o ɛdeɛ ka ho asɛm a Ghana man nti yɛbɛtumi apagya yɛ kuro no, yɛbɛbɔ number bi, ɛhɔ committee chairman bɛtumi asɔre aba ha, ɛhɔ kyeame bɛtumi abɛkasa wɔ ho, ɛhɔ hene bɛtumi aba. Afei obi a ɔno nso so de amammerɛ ayɛ adwuma paa wɔ nananom som kwan so, sɛ ɔyɛ kɔmfoɔ, sɛ ɔyɛ dunsini, ɔnim habanma, sɛdeɛ tete hɔ no ebia yɛtete akwadaa, yɛyɛ obi sei, yɛyɛ obi sei, wobɛtumi aba na. Nkɔ anwena me ne no nkɔ nti yɛ na ɔse asoma no na me kaa sɛ ɔntwe me bɛ nti wansusu antwe ɔtwetwe yɛ ana fa. Ei ɛne akuro so de haw nam woo. Ɛna ma me nti ayɛ ma yi. Ekuro aba mu. Nti nti meyɛ me kɔɔ doctor ɛma me aduro a. Ɛnkɔ. Fɛnse ni. Ɛnyɛ abaayaa no. Wɔn ara twetwe bi. Ɛgya me sɛ obua obua ɛnyɛ ɔbaayaa abaayaa no nko. Wofa samina ntwetwe bi da. Wofa nku deɛ na nku nɛ. Enti na ayɛ dɛn ate ama gɔndɔn pii akɔka akɔka gɔndɔn pii no. Womia nkɔ nkɔ ha asɔfo bi ankɔ ha odi. Enti na te ama akɔka gɔndɔn pii no apia. Dabi anka mehwɛ girl ne side no. Asɛm bi yɛ no no. Hwɛ wo de tie wo papa. Girl ne side deɛ sɛ ɛdeɛ abɛhwɛ. Hwɛ wo papa no wo de hwɛ wo papa na mu no de hwɛ body language na din. Wo de hwɛ ne din. Waa nye me na mɛka waa na aka wasɛm. Yɛ yɛ tie ne yɛ de ani. Yɛ de aso tie ne yɛ de ani so fam. Hwɛ papa wo papa no dinn. Agya de sɛn? Kwa bio. Agya kwa bio. Na wa nti ababa a ɔyɛ a wɔn a ne gye wo 100 yi ɔba koraa wo bie ne ho abɛtumi. Wɔn ka wontumi wontumi. Agya bɛtumi. Ɔsɔ 35 years. Na 35 years. Ne yɛ kyerɛ sɛ ɔhwɛ ɔhwɛ body na da ɔbɛtumi afra da so. Ɛwɔ picture no so picture na ɛhwɛ yɛn na wo paa sɛ ɔtu yi wo nsa koraa wo nante ba koraa no ɛnfa o. Mm. Papa yi bai mehwe ne Na wo sɛ ne nsa ho nyinaa fonfon. Ɛna mogya koraa wonni bi. Wonni mogya. Wobɛma deɛ ɔtwetwe deɛ wosisi o. Ɛbɛma sisi adeɛ. Oh, me bɛma deɛ ma ma. Na nyɛ na ase ababa a wɔma no kɔtwetwe yɛ no. Me ti na ɛhyehyɛ me no na ate saa mama me so ate saa. Na wei na deɛ ababaawa no tweeɛ no ɔtweeɛ no baa no sɛn ɔtwe maa ho baeɛ. Okay, ndɛ na me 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 so ate na eh, me ti hyehyɛ no ɛwɔ hɔ nom. Na ɛwɔ hɔ dada. Na yɛ sɛ ɔtwetwe ma ho bae. Nsuo no pie. Ɔnya no na ama me so ate no. Aha, wo deɛ no da nkyɛn. Ɛndeɛ na ama osisi ɔya no. Yɛbusa sɛ ɔtwetwe yɛ bae. Torokan ne bae. Ɔsi yɛ bae. Ɛndeɛ atwa nyɛ n'asɛm. Nyɛ saa na ɛteɛ yi na ɔka na. Ɛmu 2 years. Wahwɛ ɔde biribi abɛka ho sɛ ɛyɛ the cause of ɛno ma so nyɛ saa na ɛteɛ. Na wawo ɔba. Kwasi yɛ ne ho adwuma. Ɔso ɔni ba o. Ɔni ba. Ɔne ɔba atena dɛm mu da. Ne nyinaa wayi ano. Mfie wɔ die yi nyinaa. Na wɔ so ɔne ɔba ntena da. Ɔse abɔnkɛrifoɔ no deɛ ɔfa bi onya wa na wodi a wotua. Abɔnkere bɛn. Obi a ɔwɔ ba baako ne kunu. Gya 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 papa gya. Wɔsi ɔno bi nkoa na ɔdi. Ɔboa ɔboa ɔboa. Mesi ɔboa. Woyɛ adwuma. Na wo na wɔ hɔ. Wowɔ sika sɛ. Wowɔ sika. Wowɔ sika. To boy kwasi nya abotrɛ. Macha wofa abɔnkɛri na yɛ awoma ne sɛn wotua sɛn. Sɛ abɔnkɛri wodi a wotua sɛn. Mo dɛ mo ntie mo ntie woyɛ a wotua sɛn. Mema na yi 20. Ah ɛnɛ sɛ neɛ neɛ nyɛ papa no bia. Na wo bi akora hyɛ n'akyi ano anɔpɔ kɔ akɔyɛ aduane ama ne kunu ne ba no. Ɛkora obi ntoma agoyɛ ade sɛ papa ne nam tie sɛ papa ne se papa ne se sɛ 100 cedi nya ba a ne yɛ deɛ nyinaa bɛyɛ dɛ ɛbɛkɔ ɛti mo fɛ gɛɛ ne sisi yɛ gɛɛ deɛ sɛ ɔfrɛ no. Papa no adwene mu ɔhu ɔyare ɔnyɛ normal ɔno ankasa nim sɛ ɔnyɛ normal ɔno ankasa nim sɛ ne nuanom ne fie nim sɛ yɛ nua wei ɔyare. Ɔyare. Ne fiefoɔ nim sɛ yɛn nua no deɛ biribi nkɔ yie o. Ɔnyɛ normal. Ɔmo nka nkyerɛ da bia na wadwene nyɛ. Chairman, ɛna mo nyɔmɔ nyɔɔ nso wɔ mu bi. Ose, ose. Obiara nka. Obiara nka. Mo nyɔmɔ nyɔɔ no wom. De ɔwɔ kasa koraa a wobisa no ase hmm. Nyame na ɛboa no. Agya woyɛ ayi toto anaa? Dabi. Wonya ayi toto. Wonim ayi toto ɔsɛ ɔsɛ mi ma. Na sɛ sɛ ɛyɛ saa ma mentumi nkɔ ayi me ti na ɛhyehye mentumi nkɔyɛ adwuma no. Adwuma biom. A na emu hyehye me, meda a menna. Hundred series ni nti. Wonim saa nom? Dabi, oh, ɛnyɛ hundred series. Ɛna hundred series nso a meyɛ yɛ nna kyɛ saa ma asɛm mu. Wɔsɛ na adi pin n'asɛm no, nso wɔarepiti saa o. Mebakyɛ o, mebakyɛ o, wonom nsa? Da, mennom bi koraa da. Wonom bi da. Ah, ɔyɛ ayi toto. Wie. Wie nso ɛ? Mennom bi da. Cigarette. Na wo ankasa ankasa mɛm sɛ me de mehu so afɔ ɔbaa da o. Odi mi na no ade te fie ha no nkyerɛ sɛ ɔde bi da. Ɔntumi nfue ne ɔbaa nna. Ɔboa. Wo me ba o, wo de awura ɔbaa ho da. Ka nokorɛ. Wo di how many minutes? Ɛkyɛ ansa. Ɛbi bi wɔn deɛ no oyi ano. Ka nokorɛ wo ankasa ɔbɛn ma asɔre sei. Ɔde awura ɔbaa yam. Ɔbaa ase abu mu atopa gyen gyen gyen. Wayɛ bi saa da. Ɔbaa bi ada hɔ ama wayɛ si sɛ fa bɛhyɛ mu. Okay. Ah, okay, sɛ na abɛte na ɔka na ate no ayi busu asɛm kwasi na okay hɛ ma wei pa sɛ na ɔteɛ. Wusa no wusa no wusa. Tiɛ wɔsi ne bɛɛ ma nyɛ adwuma o. Wusa no mesi wo obi obi wahyɛ da ɔba bi ahyɛ da da hɔ paa esi. Na wode w'ani ahwɛ tokuro no ara de wobɛma awura mu. Aworɔ wo ho na ɔno nso aworɔ ne ho. Ɛne apia de na ɔka kyerɛ nya no ɔtwa ntorɔ. Ɛɛ. Akɔdi na ade kɔhyɛ. Dabi ama wode akɔhyɛ mu ɔbaa no da hɔ na wɔtwɛn wo sɛ wobɛdi. Ɔbea yɛ saa kyerɛ da. Kanakuro. Hmm? Oh, ma fe bi da. Na me se ɔbaa bi ada hɔ paa na ni kan light si so na ɔsi di. Na wonum ne nufo. Ɔbaa wɔn wo da deɛ me ni bi na da deɛ ɔmo a ɔmo awo ɔmo a ɔmo awo. Ɛne yɛnyɛ. Ɛ obi a okuta ne pepa ne biribiara gyane wo no, ɔmfa polisi ho. Woyɛ obi yɛ akyerɛw, woyɛ obi yɛ akyerɛw, obi yɛ obi yɛ akyerɛw. Ba me kura nso deɛ, agyama nso me me drive anadwo ɛno ɛsɛ bɔɔ 12 na me drive wɔ asɔkɔrɔ mampɔn barrier bi wɔ hɔ. Me boys no young boys bi na gyinagyina hɔ. Obi amusa me hwɛ me ana mo mu sika. Ɛn na obi amusa me hwɛ mo gyina me no. Me me ti ma me kɔ mu wa me ti mu mu sika sɛ. Yes. Adwuma mu yɛ ayi na branch bi gyina Asokwa ayi huwe traffic ti mi kyi anya agro wobɛkɔ no gyina awia kataban nim mhm. na ɔma sɛ sɛ ɔdarete no na deɛ adeɛ baako ɛno sɛ yɛn adrɔbafo wɔn ka kaa no sɛ polisi ni baako ba a wɔn adwene yɛ adwene sɛ sɛbi nipa bɛyɛ taazin. Mm. Sɛ polisini ni hɔnom a, wɔn tumi kɔ. Wɔn bɛtumi agyimi saa. Ne asi kwan. Ɛso baako pɛ bɛgyina mu sei na ɔhyɛ saa helmet no noa no no. Etimi mi du hɔnom a, mɛ metumi ma ne sika. Ebi a metumi fura mu yɛ sɛ wɔn sɛ yɛ fɔ. Ebi a wɔn sɛ wɔn nyi wei sɛ ne gya wɔn fa nkoto nsuo. Mm. Ɛno nkyɛn sɛ wɔn yɛ nipa bɔne ni. Mm-hmm. Yɛn ne bi hɔnom a yɛn ne bi kasa tia police. Maame nka nkyerɛ wo, kontofi kɔ yie mprɛnsa. Mm-hmm. Yɛhwɛ ne mprɛnsa. Mm-hmm. Ebi firi hɔ no. Ebi firi kuromɔfo, ebi nso yɛ san. Sɛ polisini bɛtumi agyina wɔ ɛne waka asɛm nneɛma bi wɔ no watumi ka kyerɛ hwɛ yi nua baa Mary deɛ ɔwɔ ayi ɛɛ Zongo division commander commander hɔ no. Ah, ɛsɛ na no ɔbɛto me ha ɔso wa. Ah, ɔso ne mu ɔdu tuntum na ah ɔyi. Metwa red wɔ ha ma ne kye me. Mary ɛwɔ ɔna yɛ commander ɔbaa a ma Mary. N'adwuma wɔyɛ, wɔyɛ adwuma no ara ama ɔhene koraa ka kyerɛ sɛ ah w'adwuma ho te wabɔ n'aba so. Mhm. Wɔtumi kyew, ɔnka sɛ no afrɛ de watena ase ka wo pepɛ sei ne sei ne sei sei kɔ ne kɔyɛ. Mhm. Ebi a na awura fi ho. Ne wɔn a ebe mu sɛ wokɔ ɔm gya sɛ kɔ a mhm. ne kɔ ne wankɔ ankɔyɛ a ne nɛsɛ yi no ɔbɛkyew ne kɛ sɛ wɔaso na ɛyɛ den. Wɔn sɛ ebi wɔ ɔkaka ɔkaka akora ne wura fi koraa sɛ Ne pepa no kura bɔ anim nkɔ bi na awu mm. na ne wura fi. Ɛte sɛ lances kura tumi wu na wura fi. Na wura fi. Wɔ lances kura tumi wu na wura fi. Mm, mm. So ho ɛso ɔhyia wa ɔbɛka kyerɛ sɛ wei ni wei ni wei ni. Ɔbɛtu Yes. Na wɔn a wɔn sɛ wei na woyɛ yɛ no wɔanyɛ ne yie. Mesrɛ maka yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ kura yi mu a. wɔn te sɛ fitiɛ okura wɔn te sɛ fitiɛ okura wɔn bɔtɔm ɛnyɛ yie mhm. pragea awoboya. Hmm. wɔn te sɛ deɛ fitiɛ fitiɛ wɔn ni fitiɛ. Ɛna ɛde tu nwa no. Okura na bɔtɔ mu nyɛ yie. Sɛ woyɛ a na ate ɛhɛn woyɛ a na ate bɔtɔ no. Yɛ obi pie. Opa ma baako ɛnyɛ papa ntwam. Deɛ ɔbɛba nipa bɛyɛ five ɔbɛba nyinaa sɛbi nsɛnhunu nkoa na ɔbɛdi. Wɔtumi de etwiw kaa na ɔyɛ nasa kɔtaa ka no ɔmu ɔmu ti bobo yɛ ano. Boss ɔho yɛ deɛ yɛsɛ o na akyɛ ɔtwi kaa no sɛ ɔtumi mie gate no. Mm. Traffic no so yɛ na pa ɔkɔ. Hmm. Wasɛ wo nyɛma ɔkɔ. Hmm. Wopɛ ɔmo so a sɛbi ɔmo nya accident paa kɔ hospital a saa nkurɔfoɔ no a wɔtumi lodu nipa ɛfa ka bi ɛfa nkurɔfoɔ ɔmo ba na ɔsan daadaa ne ho na ɔtwitwi daadaa ne ho sɛ ɛbɛbɔ kaa mu sɛ nipa bɛte aguo mm. ɛnyɛ n'asɛm kaa ne kakra bi pia na apɛ na ɔnyina ahwɛ agu na ɔnyina apirapira Wɔn ha adwene kurom ha o. Wɔn sɛ sɛ wotwi kaa kwaku da na mekyerɛkyerɛ saa deɛ no sɛ ɛwɔ radio so bi a ɛsɛ sɛ wode to wo ne kaa di w'anim ntam. Nti sɛ wo wo kaa no. Bumper to bumper. Aha de saa no mpɛ no. But ɛnyɛ saa na ɛwɔ sɛ ɛyɛ. Ekurom a ɔpa obia ɛne deɛ. Obia di ho fɔ. Obia di ho fɔ. Ekurom a bumper to bumper ne ɛwɔ ka. Ah because sɛ wo de kaa firi obi akyi na ɛbɔ no ɛbɔ no to. Ma kwan dɛm obi abɛhyɛ saa kwan no mu. But ɛni kwa sɛ ba no saa. Saa na ɛteɛ wɔ ekwan mu. Woyɛ deɛ aa saa na ɛteɛ. Gye sɛ bi a wonni kaa. Wopa ma kwan ɛnam sɛ mfimfini sei. Na saa nkurɔfoɔ no a woka no, wo nkurɔfoɔ no, oh. na wɔaba bɛhyɛ w'anim. Ɔba bɛwura mu. Ɛnɛ sɛ ayi, wɔn sɛ wofiri ɛɛ ahensan hɔ nom baabi a yi mu wɔ yi Asantewa mu area mu hɔ nyinaa hmm. ɛde kɔ akɔsi high school junction hmm. ɛ proper hɔ no. Hmm. Abobo yɛ afɔ nti da bia ne hɔ akyi. Wode ba bɛsi main road bɔ nsuo mu hɔ no. Bɔ nsuo mu hɔ no. Woma gap na obi abɛhyɛ w'anim. Yes. Eti ɛyɛ ade a wɔn kɔ so. Mo ti mi di kumasi nkɔmɔ kyekye ne nyinaa ɔno nso ehu. Oh na na sɛ mi kumasi. Na mi deɛ mi deɛ mi yɛ nka. Dabi o mi mi deɛ. Ah ɛyɛ mi ɛyɛ mi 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 pɛ sua so. Ɛna wɔn nyinaa. Sɛ kɔmɔ kɔmɔ ne mu ayɛ dɛ ayɛ dɛ. Sɛ sɛ wo deɛ yɛka kɔnɔngo wɔka kɔnɔngo ɛhɔ nyinaa ɛba wobɛwura kɔnɔngo wofa ahenburɔnu na wokɔ ɛne nyabo pɛtrɛnsa kyɛkyɛ bi ase pɛkyerɛkyɛ ɛne ɛhɔ nyinaa wonim hɔ wɔn na ɛka kyɛ sɛ menim hɔ wonni baabi kɛkɛ wɔakyɛ sɛ menim hɔ mekɛkɛ ɛyɛ me na menim hɔ me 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 ka wɔn akyɛw eti kwaku me me na menim hɔ mepɛkyɛ sɛ na me na medi agorɔ pɛkyɛ sɛ na medi agorɔ me ne ɔmo na ɛte wɔ asafo wobɛwe kraman bi ɔho Menwe kraman. Yɛde yɛ chief meeting wɔ hɔ no no. Yes, menwe kraman. Me ne wɔn na ɛte wɔ asafo ɛwɔ ɛhɔ nom. Mm. Pɛkyɛ asafo wɔn na ɛwɔ hɔ. Mm, okay, okay. Eti saa area hɔ nom nyinaa di ɛkɔ kɔsi ɛyɛ awogo. Mm. Hɔ nom nyinaa no. Na sɛ wɔgye agye ma so de woyɛ player ka de wobɔ baabi a. Ɛhɔ nyinaa no sɛbi ɔko sɛbi ɛnya do. Ɛyɛ den yɛn a nipa deɛ ɔnam a wobɛkyinkyini ɛna ɛyie kɔ so ka ho ma ehu. Ɛɛ baabi bebree ya. Ɛyie kɔ. Esi a me na ɔkasa yi, ayi bɔm so a ɛbɛn ɛboɔ ho ɔhene na ɔda hɔ ɔhene wɔ hɔ no esi ano sɛbi ɔkɔ ɔkɔ da n'akura mm. yɛ ɛyi yawada yi ɛyɛ ne na wɔtwe de woyɛ de abɛkɔ ɛyɛ ne 40 days wote ase mm. a yɛbɛkɔ hɔ no eti ebi wɔ no mu a tokuro bi wɔ no mu a etimi wurawura mu aa ma Ghana ha sɛ wɔyɛ na mi nim na kɛseɛ paa yɛ north. Mɛso mi nkɔ hɔ da. Na nea na mekɔ hɔ nom a mekɔ ɛkɔsi paga. Wokɔ tena ayi dɛ ayi dɛ nkyɛm. Dɛ nkyɛm so no a mekɔsi paga. Ɛhɔ deɛ menkɔ hɔ da. Ɛɛ na mmom ɔmo de mekɔ bɔko dɛm sɛ menkɔ hɔ. Ɛyɛ ɛyi ɛyi Volta Volta ne North menkɔ baabi ada. Oh Volta. Ba regional ka ne ma kɔ ne nyinaa mu. Volta de ma wurawura Volta mu awurawura mu akɔ akɔpie Oti region. Yɛwurawura mu akɔpie Oti region ɛhɔ nom. So ho. Okay. Ne mu dɛ dɛ polisifoɔ deɛ ne deɛ. Mhm. Deɛ polisifoɔ ne yɛ no. Mm. Sɛ polisifoɔ opa polisifoɔ pa ɔmo mpa ɔmo nya adwuma pɛ one day pɛ. Mm. Yɛn ho kyerɛ bɛkyerɛ yɛn. Ɔmo bɛhwɛ de bɛsi. Na kaa na kaa drivers foɔ tumi ma ɛkwan ɛblɔke wei nkɔ wei ma mm. polisi ni baako pɛ bɛgyina hɔ a ne nyansa nti ɔbɛma kwan da mu sɛ siaa. Ah, ah, ah. Nti polisifoɔ deɛ ɔmo boa yɛ paa. Dawud. Dawud dabi dabi srɛ wo wontumi nka Dawud straight sa bɔga Dawud fresh doctor bɔga Dawud ase Dawud Dawud ne kala deɛ ɔboɔ dabi o wo nipa yi wo ne ne na wɔ kurom ha ɛna ahu sɛ nansa wɔ ni hɔ na yɛ yɛduadua mu na ehu sɛ Ghana no wɔni Ghana na bɔga Dawud asi hɔ ase Dawud wadua sɛ ɔnya mo fi sɛ hwi na aba ho. Bɔga Dawud na gyina hɔ no. Dɔk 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 dɔk. Ɛsɛ polisi ni. Dɔk no no. Ɛka sɛ ɔmo gyae. Oh dɔk. Hwɛ. Bɔn dɔgɔ. Deɛ wo kɛn maame mɔ polisi bi aba so wɔ ɛɛ me deɛ ɔkye mi wɔ yi ɛɛ KM yi traffic light na se hɔ. Ɔkye mi ano se wɔtwa red nam se dɛbi. Ɔse masa ɔgyegye mi am de wobɛkɔ control room. Ɛna meyɛ ma no bɔkɔɔ. Ɔbaa mi nkyɛn na oyi ɔno nso deɛ ɔkye wa na wayi book no ama wo. Ɔse kan ha na mehwɛ. Na wa wakan wokan wie ɔse ɛyɛ me na metwerɛ ɔse daabi. Ɔse ne yɛnkɔ control room. Nti na wanya asɛm papa bi aka akyerɛ no. Yɛfrɛ no Original International. Mhm. Ee na sɛ wokɔhyia wo nua. Ah sɛ ɛhɔ na ɔno ɔde original me se mede nti ɔse hwɛ me na me original. Na ɔno no ɔbɛ ɔbɛtu fo na wakyerɛkyerɛ wo mmara no sɛ mmara no sisi mmara no sisi ɛhɔ na na magya me mayi wɔ fie me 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 license hmm. na mede me phone so deɛ kyɛ ɔse no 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 Kan ha sɛ saa na ɛkyerɛ wo a. Eti wobɛkan paragraph no ɔse sɛ wokɔ afa lance hyɛ wo ho ansa na watena wo car no mu koraa starte. Owie no ɔtumi fo ɔse kɔ baabi. Memaa ne sika korɔ de kyerɛ wɔn wɔn nyinaa sɛ hey presenter no ama me sika o. Ɔyɛ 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 free and fair. Eti saa nipa wei sɛ ɔnam no akɔto bi na akyɛ ne sika wagye bribe anaa? Onye bribe. Ah! Onye bribe. Hwɛ, ma me mmɔ polisifo bi aba so. Ebi yɛ adwuma. Ɛwɔ mu sɛ ɛnyɛ nipa polisifo no nyinaa na ɛyɛ papa deɛ. Woyɛ dɛn? Yesu Kristo asuafoɔ no yɛ dumienu. Mm. Yɛwɔ nnipa bi wɔ na wɔnyɛ. Mm. But ebi wɔ mu a ebi yɛ adwuma. Mm-hmm. Na edu baabi a na mesan di yaw kakra mm-hmm. ɛwɔ mu. Sami Gyamfi mm-hmm. na se na wɔn kun no no. Mm. Wɔn ho sɛ ɛbɛrɛ tia mu akɔkye nipa wɔn kun no. Ankyɛ koraa. Ankyɛ. Yɛwɔ nipa bi wɔ nom a yɛayɛ wɔn saa bi bɛsi nnɛ yɛhu wɔn. Na sɛ wɔn te ho mpopoyɛ. N'abam kura bu. Hwɛ, mereto no mi, ɛnyɛ sɛ mɛka sɛ mekata m'ani. Mm. Deɛ aane mɛka sɛ aane, dabi a dabi. Ekura yi mu eduru baabi a ɔma nipa bi di awerɛhoɔ. Mmara no kyekyere bi na agya bi. Very good. Wɔn sami gya fi ase ankyɛ ɔmo kunu agye ne kaa. Yɛtumi wɔn atumi akye akye perpetrators obiara. Akɔkyɛ ama sɛ ababaawa bi kɔyɛ nurse mm. a wɔka ho. Yakubu akɔkye no na obi ti kurom ase obi etumi anya asɛm hmm. na nipa bɛ sisa bɛ yɛn hunu. nipa no koraa no sɛ akɔna fa so nti n'adwene koraa ni so biem. ɛni so biem onim sɛ ɛnkosi aga. agyɛn ɛwɔ asafo wɔtɔ taxi ma aberanteɛ bi sɛ wɔn ka wɔde taxi no yɛ adwuma wɔn de akuma na esi ne kwan akyi na wɔn kɔ hmm. kaa na ama nipa na wu. yɛnya yɛnya justice biara. ana mpanyinfoɔ sɛ eduwa bi a okuro ɛma ɛdi a. yɛbɛkyew mm, mm. saa nipa sɛ ɔmo si saa nsɛmɔne nyinaa no yɛsɛ sɛ ɔmo yɛyɛyɛyɛ di nsɛmɔne ne saa fɛ bi wiase. Mpanimfoɔ se korɛba korɛba na da korɔ kɔ a wɔmma. Ɔkɔ ɔma ɛnna bɛyɛ bi ka n'asɛm kyɛ sɛ sɛ ɔmo ɔmo nim no edu baabi a. Wɔde ɛsɛn so ɛsan ne yere no. Sɛ ɛnyɛ ne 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 yere di wɔ mu yi. Wɔboa. Ɔbaa no boa. Mɛse ɛnna edu baabi a yɛ Ghana fo yɛ nipa bɔne fo. Tí ɔbaa no nim. Sɛ wo ne nipa na ɛte bɔno so, wonim sɛ nipa yi suban sɛ na ɔwɔ mu. Mm, wontumi nka. Wontumi nka wakɔn no atom. Wakɔn no atom. Ɔmfa nyɛ wo nti wo so ɔyɛ n'adwuma. Wonim sɛ yɛn deɛ ɛte sɛ bɔno so yi, mm. yɛnim obiara ne nneɛma a wɔyɛ. Mm. Papa yi, yɛn deɛ ɛte bɔno yi so, obi sɛ Dawud, wɔyɛ ayibiduro. Eti sɛ ɔne ka. Ɔkɔ sahwi asa ne nso. Ɔkɔ sahwi. Ɔbɛkɔ. Na ɔkɔ soa ne nnuro. Ɔbɛkɔ akɔfa ne nnuro. Eti wonim sɛ Dawud adwuma sɛ ni wɔyɛ. Ɔno ɔsoa duro. Ɔsoa duro. Papa yi ɔte hɔ yi wonim adwuma a wɔyɛ. Wonim ɛɛ ɛgya nso. Ɔsi fie nan. Ɔsi fie num. Wonim. Ɔba yɛ wotete ɔka kyerɛ obi ka kyerɛ mi sɛ ɔba aberante ne fie a wasie no efie nan bi a wasie no wɔnyɛ fie ketewa efie kɛseɛ paa. Wɔn sɛ wɔnuru 40 years. Yeah. Ɛbere foforɔ mu no wahu yɛbɛdi saa nkɔmmɔ na yɛde ani ahwɛ Kwaku sɛ berɛ bi mekaa no ha sɛ yɛne eh, tenant papa bi no a ɔyɛ ambassador no a ɔfight sɛ sɛ obi bɛha wo dan a ɛwɔ forms bi a sɛ ɔfele hmm. na ɛhu adwuma a woyɛ baabi a mete sisi yi abanteɛ bi da bia ɔbɛba bɛdu 2 am ɔde moto na ɛba mhm. ɛna mebusa a ne caretaker na ɔhwɛ so ofie ɔsɛ ah na aberanteɛ de adwuma na ɔyɛ sɛ ah yɛnim o ɛnso so ɔbɛba awia ɔmpie ɔbɛhyɛ dan mu saa wobɛhu sɛ moto no tu pɛ na ɔkɔ ɔbɛba bɛdu anadwo 2 o'clock da bia ɔbɛba bia na megyina me fon wɔ na mehwɛ no 2am 2am da bia da bia wode mɛ video de aba bɛkyerɛ wo boy na wonim ɛnɛ boy na na ɔka aberanteɛ baako asɛm sɛ ɔbɔ ne tuo asɛm akyerɛ ɔse mm. Ada no ti. Yo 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 ɛbɛkɔ. Ee producer wabɔ nkwankwan ada na yi. Ɛ kwasi na ɔne ne wɔn ma so ne nsuo tɔ hmm. aputuo gya baabi hmm. na ɔte kaa anim nsuo tɔ ne kaa de gyina mu nti ɔpagya ne nsa sɛ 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 tuo hyɛ nea akwaakwa hwɛ ɔne ne yam kyee no hmm. na ɔsɛ mata mo ka mu bi sɛ kaa na ɛba no na kaa no yɛ mono nyame nkya deɛ na sogyafoɔ mmienu na ɛte kaa no mhm. nti wonya ho nyɛ sɛ sogyafoɔ no na hɔ ana ɔhwɛ wɔ mu hwɛ agya yɛmfa nsi na ah, yɛbɛdi nkɔmmɔ mm. eh, ɛnɛ nso so yɛwɔ nkɔmmɔ bebree di na metwa me ho aba tititititi meba a dr dawud nso abɛduru ɛna odifoɔ nso so so aba abɛduru na ɛnɛ yɛbɛdi sunsum mu nkɔmmɔ papapapapapapapa ɛyɛ odifoɔ moses amankwaa bishop moses amankwaa ebenezer salvation ministry wɔ fie ha ɛno nti eh, kwaku atenente ho na agyama nso so atenente ho deɛ Ɛnkɔ baabiara. Me ba sisiɛ obi rebɔ pono nim. Ma me mmie na mentie asɛm koraa a ɔde nam. This advert is FDA approved. Amosu garlic bitters ma mogya di afurusane yie, blood pressure ne cholesterol kɔ fam, ɛyi sciatica yaw, ɛyɛ ma stroke ayarefoɔ, ɛma mpɔmuden, w'ani hunu adeɛ yie, sugar level kɔ fam, wotumi home yie. Amosu garlic bitters tumi ma wo da nnahɔɔ. Ebi wɔ herbal ne pharmacy shop mu. 0247 77 67 43. Delayman Bitters nsa a yɛde kooko aman, toantini, ne nnua ahodoɔ bebree hini na yɛde ayɛ. Hwɛ bi na gyina wo nan so na nya ahoɔden foforo. Bra Kwadwo, w'ani abue. Wɔahwɛ wo fie ha ne wo office wallpapers, blunt curtains, material curtains, sofa covers, ne comforters. Woakyerɛ sɛ wodɔ wo yere. Oh, medase, medase, medase. Bro, me na me wife wobɔ me kitia saa no o. Hey, saa. Ɔse yɛ fie hɔ curtains ayɛ dada, enti me nsesa no. Oh, sɛdeɛ ɔdi ka, ɛneɛ monkɔ Alaska Star Enterprise, quality curtains, bed sheets, different colours and sizes, ɛhɔ na wholesale ɛne retail nyinaa, yɛnya no aboɔmmerɛ. Na ring lights, modern wall clocks, ɛna aku panels for room decoration yi nso ɛ? Ɛna flowers, flower shelves. Room decoration ornaments, decor pictures, aroma diffusers, shaggy carpets, PE foam, crystal light projector, ɛne designer mirrors ne biribiara ɛfiri Alaska Star Enterprise. Wifey, yɛnkɔ hɔ seesei ara na yɛnkɔ totɔɔtɔ bi. Ɛno ne deɛ adeɛ. Ɛnde Kumasi momfrɛ 0200 28 1080, Accra 0248 315 258. Delayman Bitters nsa a yɛde kooko aman, toantini, ne nnua ahodoɔ bebree hini na yɛde ayɛ. Hwɛ bi na gyina wo nan so na nya ahoɔden foforo. Delayman Bitters nsa a yɛde kooko aman, toantini, ne nnua ahodoɔ bebree hini na yɛde ayɛ. Hwɛ bi na gyina wo nan so na nya ahoɔden foforo. Bɛrima, wo dwonsɔɔ no mu pae, ebi ka mu, ɛyaw ne mogya di akyire a, anaa wote mpampan wɔ wo dwonsɔɔ no akyi. Nsaansaa gu wo bɛrima no ho. Aduru a ɛbɛboa wo ne amuzu pii. Ɔbaa, wo baa mu no wote mpampan bɔne wɔ mu, nsuo bi fifiri mu ba, ɛtɔ da a emu keka wo. Aduru a ɛbɛboa wo ne amuzu pii. Wobɛnya bi wɔ pharmacy ne herbal shops nyinaa mu. Sika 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 twa bi na abɛdi twa bi na abɛdi twa bi na abɛdi yɛfrɛ wo sɛn Atwa yɛfrɛ me Junior mewɔ adwo so. Junior no pɛ wotwa sɛn Ɔbɔ metwa 200 cedi o me last sika aka me wotwa sɛ 200 cedis 200 cedi. Wow Sika o sika. Nti sika no aba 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 makyɛke koraa makyɛke 170 ɛyɛ Mpakyɛ ɛba sɛn about 2000 Ghana cedis. Sika sika sika. sika! Ampa, yɛnim sɛ wodɔ wo number one Akan radio station Nhyira 104.5 FM. Ɛno nti na daa wogye berɛ ne adagyeɛ tie yɛn. Berɛ no aso sɛ yɛbɔ yɛn atiefoɔ nyinaa aba so na wɔanya sika pii gu wɔn bɔtɔm ankasa. Ɛno nti na yɛde Sika o Sika promotion yi da wo ase. Na ne yɛ so deɛ, ɛyɛ simple koraa. Wo deɛ ara ne sɛ wobɛfa wo phone na woadaale star 281 hash, aane, star 281 hash, na woaselɛkte Nhyira FM wɔ berɛ a woretie Power Sports na yɛde sika pii rewɔde wo. Enti hyɛ no nso sɛ wobɛdaale star 281 hash na woaselɛkte Nhyira FM na afei woadi prompt no akyi. Hyɛ no nso sɛ da koro biara, nnipa firi du rekɔ na ɛbɛnya akyɛdeɛ afiri yɛn nkyɛn. Enti fa wo ho hyɛ mu na nya sika no bi wɔ berɛ a woretie yɛn. This promotion is powered by Radio Entertainment Limited and regulated by NLA on the Caritas Lottery platform. Sika oo sika! Delayman Bitters nsa a yɛde kooko aman, toantini, ne nnua ahodoɔ bebree hini na yɛde ayɛ. Hwɛ bi na gyina wo nan so na nya ahoɔden foforɔ. Ɛnɛ sɛ neɛ neɛ nyɛ papa no bia na wobi akora hyɛ n'akyi ano anɔpa kɔ akɔyɛ aduane ama ne kunu ne ba no ɛfra obi tu papa yɛ yie sɛ papa de nam tie ɔde sɛ papa de se papa de se sɛ hundred cedi nya ba a yɛ deɛ nyinaa bɛyɛ dɛ bɛkɔ nti mo fɛ gɛs te seɛ yɛ deɛ sɛ ɔfrɛ Delayman Bitters nsa a yɛde kooko aman, toantini, ne nnua ahodoɔ bebree hini na yɛde ayɛ. Hwɛ bi na gyina wo nan so na nya ahoɔden foforɔ. Ɔnyɛ normal. Ɔmo nka nkyerɛ wo da biara sɛ w'adwene nyɛ. Amuzu garlic bitters ma mogya di afurusane yie, blood pressure ne cholesterol kɔ fam, ɛyi sciatica yaw, ɛyɛ ma stroke ayarefoɔ, ɛma mpɔmuden, w'ani hunu adeɛ yie, sugar level kɔ fam, wotumi home yie. Amuzu garlic bitters tumi ma wo da nnahɔɔ. Ebi wɔ herbal ne pharmacy shop mu. 0247 77 67 43. Saso kum tontom prɛko na ne hwam ne deɛ ɛda mu soronko. This advert is FDA approved. Delayman Bitters nsa a yɛde kooko aman, toantini, ne nnua ahodoɔ bebree hini na yɛde ayɛ. Hwɛ bi na gyina wo nan so na nya ahoɔden foforɔ. Asuo Kwabena Sinje kan ampa wɔse onipa nyɛ asuo wo buo nie ɛno nti wo kasa tia kɔmfoɔ yaa bi a sɛ anyɛ owu a na ayɛ animguaseɛ kɔmfoɔ yaa bi ɔmfa nyame din mmɔ apo ɔno na ɛsɛ sɛ nka yɛfrɛ no sɛ onyame nipa wokɔ n'asoɛeɛ a ɔnyɛ afɔrebɔ by force Ɔnkasa tɔ nku, tɔ oil, ɔma lotto number, ɔnyɛ fa sika bɛgye sika. Obi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ sikani no, da biara ɔhia nipa aduonu pɛ a wɔba abɛyɛ amammerɛ na ɔbɛyɛ sika butubutu na kae sɛ ɔbɛba abɛda ase. Ɛnyɛ fa sika bɛgye sika. So adwuma mu na ade bɛnya wo anaa bɛyɛ no fam o, woda so ayɛ sikani. Wopɛ motua de ayɛ adwuma anaa ntwema, stroke, ɛdam, mogya-borosɔ, asikyire yadeɛ. Wopɛ kunu anaasɛ wopɛ awoɔ, yɛabɔ wo dua anaasɛ yɛato wo atwifare na ayɛ wo na ɛnkɔ da anaasɛ honam ani yadeɛ na ɛnkɔ a, woba a asuo no ma kyɛkyɛ wode sra so a na ɛkɔ anaa wodɔ benada. Ɔyɛ ɔbaatan kɛseɛ a ɔhunu nyanka ne akunafoɔ mmɔbɔ. Enti wotaa no a, ɛbɛbu abɔ wo ara. Me nya me di dwa a na mabɔ ka. Ɛnɛ yɛ abia da romanti. Me kɔ China ne Dubai. Ma wareɛ so aso. Yɛse yɛdi adanseɛ a adeɛ bɛkye. Agona Asaman, wokɔ a wo nsa nifa so, woba a wo nsa bonkum so anaa afei no ahomatorofoɔ yi so. 0243 13 45 35 anaa. 0557 Okay, 667 wo question baako nie. 510. Pakyɛ wo di junkies anaasɛ wo di correct people? Osua borɔboɔ no no, me ti deɛ me tim, me twere aboba bitters, ɛntumi nhinhim da. Aboba bitters yɛ nsa badwa so a ɛsiane ahaban, nnuabena ne nea ɛnyini adi ayɛ nti, ahoɔden a ɛwɔ mu nyɛ asɛm ketewa. Na tie, ɛnyɛ ɛno nko, aboba aromatic schnapp nso ka ho a adeɛ biara yɛ a woyɛ no ɔmammerɛ kwan so, sɛ wokɔgye awareɛ, wobɔ kɔkɔɔkɔ anaa wotu badin. Nananom, ɛberɛ biara yɛ a wobɔ mpaeɛ wɔ amammerɛ kwan so no, Ɛyɛ aboba aromatic schnapp na ɛsɛ sɛ wohwehwɛ akyira kwan. Sɛ wohwehwɛ aboba bitters ne aboba aromatic schnapp akyira kwan no apɛ bi atɔ a, fa w'ani kyerɛ Atwema Takyiman wɔ bɛn K Ofori Enterprise. Wobɛtumi afrɛ wɔn saa namba yi so, 0246 18 70 24 anaasɛ 0277 71 88 01. Baabi a yɛtɔn nsa biara, wobɛnya bi atɔ. Nom no nyansam. Ntɔn nsa yi mma obi a wannya mfinhyia dunwɔtwe. Ɔbaa a ɔnyem ne ɔbaa a ɔma akwadaa nufoɔ nso ntumi nnom bi. Bɛnnom nsa mfa nka kaa. Aboba bitters wobɛto akɔ akyiri. Saa adwadie nkratoɔ yi, FDA foɔ agye atom. Nhyira 104.5 FM. Emu ɔden. Nhyira 104.5 FM. Emu ɔden. Ɔnte piase ɛna ɔmfiri twa apiase nanso ɔnnam te agya papea. Apea Kubi, Onana Kusi Apiase bɔ adwuma na nyɛ pepease ne tweapease fo nko ara. Wɔnnam te agya papea. Onipa bɔne ama me ho ntɔ me aduru akyi no o Daadaa gye nsanom na eku no wopɔ nya no o Onipa bɔne ama me ho ntɔ me aduru anya no o Daadaa gye nsanom na eku no wopɔ wɔ ni o. Agya Appiah bɛɛma, mo, ɔkokoɔduro mu ɔkokoɔdurufoɔ, nyansa mu nyansafoɔ, nimdeɛ mu nimdifoɔ, woaba atena ase, koko w'ani, amansan taa w'akyi. Ok, adesoma ma yɛatena ase na Bishop Amankwaa ɛna watena ase no. Agya yɛ no abɛn fidie no ho ama me na ɔkasa ama no aba mu yie. Ɛnɛ nwura ba bɛdi nkɔmmɔ kakra. Mm, wiase mu nsɛm deɛ nneɛma a ɛhu no ana daa yɛdi ho nkɔmmɔ. Na na yɛbɛdi sunsum mu nkɔmmɔ yie. Ah, mpanin se yɛdi kɔ nam no na sibe nso deɛ si so. Nti asɛm no yɛyi baako a na ne nua nso ba ɛna ɛsɛ ɔtwe wie no na yɛ nso so taatoɔ. Ɛɛ yɛatena ase na ɛnɛ yɛwɔ nsɛm ka. Yɛma Ghanafoɔ nyinaa dwoma mo atena ase baabi a wote yɛn nka biara. Ɛnɛ yɛ da foforɔ mu dwoma yɛn. Ɛnɛ ɛyɛ benada. Na papa yɛ mo akɔ aba. Waba fie ada? O first time ni? Ah. Oh, okay. Okay. Ɛna ebi yɛ nkɔmɔ no bɛkɔ awie na waa wɔsan kasɛ da foforɔ wɔbɛsan aba. Wɔn nam okay okay. Ɛyɛ. Na ɛhefa na wɔ? Yo, masɔrɔ no wɔ ɛɛ Mɛdoma, Ahwea Mɛdoma. Ahwea Mɛdoma. Oh, okay. Na wɔ na wɔ Trɛbuom. Na wɔ Yaba hɔ. Ɛɛ na Trɛbuom tam that time na Rollins ɛkyerɛ asɔfo no. Wɔn wɔn kum kɛnɛ akɛ kyampɔn no. Wɔn pɛm akyɛ me ɛna medwane baa. Ɛna sɛ na ɔhyɛ ase akyɛ. 46 years ni years of day. Ah. O asɔre no yɛ dɛn na kaba na sɛ. Ebenezer Salvation Ministry. Ɛyɛ sunsum sɔre. Sunsum sɔre. Sunsum sane wo so. Nti wohyɛ gɔn. Mehyɛ gɔn. Okura mede gɔn ba de kuku ɛdi. Sɛ ɛno ɛno na ɛsɛ nka hyɛ. Na wabɔ abɔsoɔ. Yes yes. Wosan hyɛ kyɛ. Oh mehyɛ kyɛ. Ɔmo kyɛ bi na ayɛ sɛ. Meyɛ bishop. Meyɛ bishop. Saa. Ayɛ sɛ na cross da no mu. Ah okay. Ɛnyɛ dɛ akyɛ paa. Me deɛ manfa nkɔ awieɛ. Me deɛ manfa nkɔ awieɛ. Okay. Na ɛsom no a wɔm sese no wogye di sɛ bɛyie wɔ hɔ? Bɛyie wɔ hɔ. Bɛyie. Oh. Bɛyie wɔ hɔ. Adeɛ bi a wodi bi wɔ hɔ. Okay. Eti bɛyie no mm. ɛyɛ abɔdeɛ anaasɛ ɛyɛ honhom anaa ɛyɛ mm. tumi bi? Bɛyie no ɛɛ deɛ mo ehunu ne sɛ mhm. kane tete no mhm. sɛ onipa ɔwo baa ne nsa wei mhm. ɔmam. Nifa anaa bonkum? Nifa ne bonkum nyinaa. Mhm. Nti wobɛwo no atoɔ nom ngaa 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 ɔnhu ɔmmie n'ani. Mhm. Ngaa ngaa. Ada ɔyɛ amokua amokua na ɛwo a ne ba nti ne ne. Dabi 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 dabi. Nti ɔbɛsua na ɔtwe. Ne nson. Ne nson ansa na ohun sɛ ne nsa wei no emu abie. Okay. Because ɔde sika nam. Mm. Ɔde ne nhyira nam. Ɔde ne biribi nam. Nti ɔma ama hwɛ ne nsam na wagye wagye ne biribi. Akwadaa no a yɛawo no. Akwadaa no a yɛawo no no tete kane tete no. Mm. Nti yɛwo no wie saa na ɔtwe no duru a mhm. ansa na ne maame apagya no mhm. na ɔde no akɔtwerɛ awia. Mhm. Ɔsi akɔso yɛ anaa kwabena wabɛyie o. Na woanyɛ deɛ na ɛbɛba. Wode ne kyerɛ Nyankopɔn. Nti woanyɛ sɛ ɛnɛ ɛnɛ yi nkɔmɔ a yɛredi yi ɛni hɔ o. Ɛnɛ mmerɛ yɛnyɛ. Nti yɛdi aba abɛhwɛ tete no mfasoɔ a na ɛwɔ soɔ ne deɛ nnɛ. Mo. Abusua bra Facebook nhyira 104.5 FM Facebook woba a nkɔmɔ bra bɛ follow na share na nso fa comment ɛto aseɛ mm. na yɛgu so a ɛredi nkɔmɔ no a mo a mo aburukyerɛ a mohwɛ yɛ nyinaa nso so yɛda mo ase papapapapapa ebi mo ahyɛ aseɛ ma yɛ messages sɛ wɔn hwɛ Angelina Champon wɔ UK ɛɛ wogu so a wohwɛ no live ɛyɛ mo adwo anwummere yi. Nti saa berɛ no na ɔtwene duru a mhm. na ne maame na wawo no no mhm. ɛde no bɛkyerɛ awia. Ɔno a na bɛfiri dɛm abɛyɛ anaasɛ ne nana na ɛbɛakɔyɛ. Ne maame no bɛpagya nti na bɛkɛ sɛ obi nkyerɛ abɔfra. Nyame. Mhm. Nti ne maame de bɛkyerɛ Nyankopɔn sɛ nyame ni o. Ɛɛ akɔhyɛ ama sɛ waba yie. Nyame mfa deɛ ɔde bɛyɛ biara nkɔ so ma wo. Sika no a wode baa na ɔde ma nsa nka. Asomdwoe ne nhyira ma nsa nka. Nti afei na yɛde ɛwoɔ bɛka n'ano sɛ nsuo nie ɛwoɔ ni. Na ɛno yɛ badi ntoɔ no no o. Dabi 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 tete ne saa na ne yɛ no na ne kane tete sɔfo ɛbi dabi dabi. Ɛno na wɔyɛ na ɛnyɛ badi ntoɔ format. Dabi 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 wo maame na wo ma wo brɛ ɔba no mhm. yiedie mhm. nti wo de ma no wie a mhm. wakyerɛ no Nyankopɔn wakyerɛ no bia wawie nti biribiara bɛwie pɛyɛ deɛ ma afei akwadaa no wo sɛ obi n'ani ti dabi yɛ wudwa na bo nsa afei deɛ obi n'ani. 7 days na wɔmmienu no mm. ɛnu na ɔtwe no na afei na akora na obi n'ani mm-hmm. obi n'ani a ansa na wo nipa maame na wawo ba no mm-hmm. ɛn mm-hmm. bɛsɛ wobɛma no nsuo na wama no ɛwoɔ waka sɛ me ba ɛfiri saa berɛ kɔ yi ɔnte ka sɛ o ɔni hwee ɛso wo ne di nkɔmmɔ ɛso wo ne di nkɔmmɔ me ba ɛfiri na korɔ no wo nsuo a nsuo ni wo no nkyina nkyini ni na ɛwoɔ so wɔ na adeɛ kana no na waka kyerɛ sɛ ɔkasa nyɛ dɛ ɛnɛ mmaa yɛ abɛyi hɔ ne kasa dɛ nti maame no di kan bɔ ne ba no sunsum ɛkasa ansa na wɔadi anyini nti wɔnyini no na saa nneɛma nyinaa no na ne nsa aka na obi na bɛkasa bi ɔde ma no ɔnkɔ sɔfo bi ɔka sɛ ɔnkɔ dabi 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 ne maame no di kan hyira ndara okay nti nhyira no mu naa no ano yɛ a wonyini kɔ no bɛyie na mekyerɛ wɔ sɛ yi wonyini kɔ naa no ɔnya mfie bɛyɛ sɛ du mhm. dubaako mhm. kana mfie dubaako na ɔnya nhyɛ pito sɛ ɔnam ɔnam sisi fam ɔnam sisi fam nti wonyini kɔ anim a wokɔ bɛyɛ sɛ 20 years no mhm. afei na wohunu agyapa nneɛma sɛ fon nie kaa nie wei nie ah, ɛmɛ nka fon na kane na na fon nie hɔ atadeɛ nie wei nie mpaboa nie mpaboa nie nti afei na wobɛhunu sɛ ah aduane ni kaa ni kaa yi deɛ wowɔ 18 years o kaa yi deɛ mede anka mpɛ o Saa bere na abɛfa bɛyie o. Hmm. Bɛyie yɛn ho nfa mfiri yɛn mma. Saa bere bɛyie mma. Dabi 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 dabi. Obi ka sɛ bɛyie de wo ɛboa. Saa bere na wanya 18 to 17. Na obi tumi ka sɛ me dɛm bɛyie deɛ ɛde wo me. Ɔboa. Saa bere no saa bere no mhm. ɛna wani bɛhunu adeɛ mhm. atadeɛ pɛ bere atadeɛ de mi nam nyaa yɛ anka me poo. Mhm. It means aniberɛ ɛɛba wo mu. sɛ ɔte aseɛ mhm. berɛ yie na waba bɛtɔ yie no mhm. saa berɛ wokɔ no no afei deɛ ani berɛ ɛba mu ani berɛ na ɛba no wani berɛ obi adeɛ mhm. na aduane koraa na maame no ɛyɛ aseɛ kyɛ nti wotim no sɛ mbɛɛbɛɛ bɛfo wo sɛ aduane koraa na maame no kyɛ a ɔsɛ maame wɔma nam ketekete na wɔma me nuase kakraka it means akora no ɔyɛ anya bɛyie nti hɔ no a wosɛ wo di ka tea ne ntɛntɛm so wantea no na wɔde nyina na sɛ wanya bɛyie no no ɛna bɛyie soso ba wo so a mhm. sɛ wowu a mhm. womfa nkɔ nti meka kyerɛ adɔfoɔ nyinaa sɛ mhm. ɛfiri da koro yi sɛ wowɔ nnipa bi de sɛ wɔwu a ɛwɔ gyi a ɛmfa no ataadeɛ a wɔdaa so no ma fie anaa wu baabi a baabi a bɛwuo no ɔwu baabi a bɛwu bia.